Christianity will condemn fake and counterfeit prophets and pastors and teachers. The woman here near my engine, and all can was a Christianity was here. Yamsum, Christosum, on Casa yet. Namum de Binu, you went in here. One more didn't call. Ninsama walk can swap. We have a guess of so condemn Yamsum or Ghana. No. Can Agyapong, he cannot do such things. Ebusia for me mamo akwa bashronko eba too much GH every day so muni aba meeting eden na ama oso na dano on my emu ensem and na me day esomo ewo ye fide so na day and some abeto dwano sempi maminko ensem no mu prekope afia hyase na Honorable Kennedy Agyapong wo de ebeto dwa se nyame na dom from 2000 wojina NPP for ticket so ejina ma Assin Central kofo mo mo do nti wo to aba edema no besi afi 2016 with this post no sa matisi ade de 2020 we are getting towards election year don who ne say say ade de wa bre yesi be ma be ye bi wa ma ni nya enunti wo ja post ni mu ede ato o se wo bibia o pe bia wono so enfemfi bebi o de besi na on fa ento aso na no ena nanano ma omo Assin Central wo ma so ete nsemwe omo bo anjo so bako akosi omo se na ona bo sai ena yejai yechidi sai na yeje adwuma to ho wo mo ti ase a enye ye ena tesenti ase enye adwuma e wo ma fam hu se ewe de ebru nipa adwene nti ase so ntu wo mo de akoto nanano ma botomfo enim egu nsa a kire mo se ona bo de odo ma kuma so wo mo do no pa wa bo mo Assin Central bano road constructions developmental works there wa bono modern ayebi wo hopa de amom enu se ba ne se oja ni post ato ho na te se djuma aka onye wie no oja no so ato amobi abeto aso a omunyi di se onwa kuno beba no betimi edi djuma wo no kware mu se na honorable enu nti enu nkwanti na nanoma botumfo wo mommo a na honorable ensa na adwe na ebiem so wo mommo ne ho ban na se ne be ya 2020 abato bread beso no otiase a obetimi akonkan na te se we wini abato no biemu ase gina ama Assin Central ne busa for asep medie mitwa mu aba na de aka no e de amamu fitiani asese ne din ene your friend say mechanic na prophet kum chacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro ene maba too much GH shit na prophet kum chacha me so me hwe ebusia for me sanso emamo akwaba biem ene day apostle Agyapong Prempe Safo our dano the Bible Church of God 7 days and we are my guest. We more apostle. Yeah, me and Cousin Mammy. Which one? Apostle. Yes. God's watchman. Yes, me was the only watchman. Yes. The only watcher. Watchman. Apostle, we be aboko. Oh, Chris Admunti. We be aboko. Me pa. Sorry for Bishop for Obi Ahu. Oh, Yanko Pandum. Ane mugo. Nyame do ne mo pai bonti. Obi Ahu ye. De wade ase. Boni bi eni echi. De wade ase, wade ayebi. Wa yebi pa. Na me pe woncha bi pa o ta chia. O si Yesu adi nkunim. Me de wase, wa bo so man bi. Amuza de. O hwe ase. Wa hwe ase am. Apostle woncha we de, ma dia to. Na Yesu adi nkunim. Mato. Yanko enkomo twetwe no eso. Nim say Honorable Kennedy Agyapong we be at say honorable. Eba na djumedi mu a wache. So ojina say oye member of parliament Emma Assin Central. Enye ne from 2000 I ojina NPP for etiquette so e contest e win ye. Afi bia e to aba bia no no a na ejina. Ono a so bia win. Eno a na e so for 20 good years. Na papa na beka say wabre. Oso wabre. Se be every day nti be ma be ye bi no anye ni nia se be du be dia dey a obeje mu ato. Oh sanity. Na wo say wo je mu ato anana no say we dey wo mo nti ase na apostle hu ni sen me dance edi ka nya me hira o hira dwuma fo nyina amen na bibia anye yimamo nkwanwoma no ne Yakobon twuru mu din wo first amen
ɛne ahwɛfo a tiefo a mutie nyina nyankopɔn hyirehira mo pa ne bibia yi ema mo afei so asɔre ma ne meyere me nyina nyankopɔn ɛmoa mo ne bibia yi Kennedy Agyapong asemi ɛyɛ honorable ampa akonwa no watena so akyɛ na am say ne modern mo ɛne dwumadi a wodi ɛwɔ ne constituency hɔ am say ɛsɔ ɔmo nyinaa ni nti ɔmo de ɛka ɔmo nko na nka watena so akosi atemuda so tiase na nka wangu na yɛ nyinaa yɛ angu na nka wɔte bia na ɔboa wɔn sɛ nipa bi ehia mmoa nti mi gidi nim sɛ ɔboa wɔn ɛni nti ɛna wɔn nso ani abere no wɔsɛ wo kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ osi fam ne nipa aforo bɛtena so nyɛ sɛ ɛna nana mo sɛ ɔmo nyɛ dɛ ɔmo so mo nti ase ɔmo mpene so ɔmo ne nya adwen kra na ɔno nso ɔde no so ɔbɛfira konya no so a ɔbɛyɛ ndɛ so nti yɛ sɛ somate sɛ ɔmo sɛ kɔfrɛ nananom ase ɔmo gunsa sɛ nananom mɛka bi ma wo nananom a ɔmo ewu yɛ na ɛkɔ asɛm ano ɛmɛka bi ma na asɔfoɔ ni kuro mu ɛni ayi constituency wɔ ɔmo ka sɛ asɔfoɔ no ɛmɔ mpae sɛ asɔfoɔ wɔ nyinaa ne kristofoɔ wɔ nyinaa ɛpɛ na so na ɔno atake decision wɔ mu sɛ ɔ standi bio obɛgya akonnwa no ato a mpaabɔ ne tumi adeɛ nyinaa yɛ so ɔte aseɛ nti mpaabɔ no ne bɛtumi aboa ama ware sign de ne decision so ɔhunam teɛ no anaa nyɛ saa nti sɛ asɔfoɔ wɔ ne mpanimfoɔ no wɔ mpanimfoɔ no nkɔ sɛ ɛnyɛ bia ɛnyɛ den a mo bebree kɔ asɔre ana meboa bebree akristofoɔ bebree wɔ Assin ayi central hɔ nti ɛno nananom nsamanfoɔ mo ewu kɔ no ne ade na ɔmo pɛ sɛ ɔmo ba bɛka bi ma wɔn no deɛ ɛne deɛ sɛ ɛnyɛ yie ugu nsa nananom bɛka deɛ na ɛma wo ɔmo deɛ mo tumi mba biem awurade bibo Ecclesiastes 9:5 no wɔse atiadefoɔ sɛ enim sɛ ɛbɛwu na owufoɔ deɛ onim hwee na ɔmo do ɔmo tan ɔmo ne kuntun a yɛra dadaada na oni deɛ yɛ ne wiase mu biara kyɛfa bio da biara da so ate aseɛ nti ɔmo yɛ wuo no ɔmo ni bibia ɔmo betumi ayɛ na asase so ma memfa Ecclesiastes no chapter Isaiah 8:19 wɔse na sɛ wɔka kyerɛ mo sɛ mummusa asamanfrɛfoɔ ɛne aduisifoɔ a wɔde ɛnomaa su ɛne asutuo ɛkasa a ɛnyɛ ɔman no ɛnya nkopɔn ɛna ɛsɛ sɛ obisa no hɔ adeɛ awufoɔ hɔ ɛna ɔmmisa adeɛ ɛma ateasefoɔ ɔhu sɛ nyankopɔn kan pray wa obi a owuo ne musa no hɔ adeɛ ɛma yɛ ne yɛte ase nananom deɛ ɔmo yɛ ne deɛ mi na ɔmo nya adwene ɛnkosi aga ɛmmoa nti ɔmo nyae abosu mi twa ano na so sɛ yɛba no Ghana ha ya titire mu ansa na abrɔfo no krampo ɛba yɛn ntɛm de Bible aba no yɛwɔ amamra nananom edi so a te sɛ ɔnana kra obi ɔhene ɛwɔ kuro bi so krampo no ɔkɔ asɔre a edu afahyɛ bra sɛ nsa ne yɛbɛgu a ɔmgu bibi ɛfa amamrɛ ɛne amane ho no wɔn de wɔn ho agyim because ɛka so bi ɔhene a ɔno na wɔgyina hɔ sɛ amamrɛ ne amane ɛma nipa ɛno ti sɛ nananom ka sɛ wɔn fa yɛ nananom tete wɔn akwan so na wɔn de egu nsa kɛkɛ sɛ na wɔn gyidi esiti a ɛno ne bɔ ne kwan ne ɛne sɛn sɛ onim sɛ ewiase ɛwɔ no Onyankopɔn ɛna bɔ yɛ nyinaa ɛyɛ no korɛ so yɛ nyinaa yɛ ne so wɔn gyidi okay amamrɛ ɛne atete sɛm baako a Nyankopɔn de ama nipa nyinaa wɔ wiase ne sɛ ɛna wɔ John 3:16 sɛ no Nyankopɔn dɔ wiase ni so ɔde ne ba baako na ɔwɔ no koro no mae na obi a ɔbɛgyina die no wanyera na onya daa nkwa wɔ ni Nyankopɔn te asefoɔ amamrɛ ɛne atete sɛm ɔde ama yɛ so si yɛni Kristo akyi yɛnyini ni yɛntie n'anum nsɛm yɛni Nyankopɔn mmara so na yɛtumi anya daa nkwa yɛn nananom a kane no yɛgu nsa wobɛkɔ abusuam na ɛdan bi yɛsi dan ɛdan yɛ ofie onyane yɛyi baako
ye fɛ ni nkonwadan na abosom enetie ni nnua bi baduabanom ɛwɔ hɔ na eduru da bi ɛse ɛnɛ ɛyɛ dabɔne kuda pakuo fofie kwasidan ɛnum ne ade na bo unse omugu nsa bi o yekum odwan na abrekire akokɔ ne twanti ne ahwe mogya ne de aguso omu se de ama nananom abosom no omunyini omade di sam na bi no ebi nso a bo unse eduru edabɔne mu a na sada no omu se edabɔne omu na eche o omu kan se dabɔne na sada dabɔne na omu kan no omu yɛ saa edifoa nananom omu yɛ saa de no to hɔ tete ɛna omu nya ho gidie so ɛna omu gidie na omu de awura mu no aka hɔ a de befiri efiri tete no de besi nɛ but ɛmoa busua no ɛmoa nipa edi nipa ko oseyim akoyɛ te sɛ ɛyi covenant bi apam bi ɛna nananom ɛne ɔbɔnsam abosom ɛyɛ de gu enti no ohu omu yɛ asa apam no ɛde to hɔ no tete mire mu no aka hɔ enti omu de ayɛ bibi di sɛ gye abusua ne gidie ɛna ɛhyɛm ne nyinaa nso ɛyɛ abayisɛm ɛne ahomɔne ɛna edi nipa nya enti obo se fie hɔ no wohia fitaa ahokyerɛ ɛwɔ hɔ ɛma bi kɔ aware a yɛkɔ ayɛnwo ebi nso ntumi ɛkora ɛnkɔ aware ne ayɛ basabasa ɛwo baako mienu ɔbaa baako na ɛyi wawo miɛnsa na nso so bɛma bia mɛma no nso ubi saa na ɛsono ɔbaa bia akɔda bia ne maame ɛnom ne ade na ofio na edi abusua ni nya ɛno mo afra no atetesɛm so ahu enti eduru dapɔne na no mo etimi noa aduane because manipula de mu sɛ ye pie wo bon sɛ ɛse ɛnɛ ɔkyena no yɛ edabɔne enti omo noa fufuo nza santefoɔ de epe fufuo pa enti omo noa fufuo na ede nam agugu so ne akata so fufuo nto akɛse mienu o ne abua so chance papa bi na sim ne de akɔkosi nkonyadan mu hɔ ede akosi nkonyadan mu hɔ anasa abosom ne dem hɔ sɛ de man samanfoɔ ye de man nananom abedi akodi na akosi hɔ na esiwa na de asa na de akye mu ye na nwumra na edikosi hɔ na de asa ma de akye nti esa duru adefo no evening no a anwumra no no mo kwakɔ yi fufuo no ne akɔto atwene obia mfra sama do metwa nkontomo aba akokora ni o fufuo nso mu dikosi won saa na tie o ma di ne ho na akɔkɔ ayi fufufunu unu fufu ade akye so enam wo di guso no saa na guso na anyinya na sai ne akɔyi atogu yɛsen samanfo na bedi o ma di ni sai aduane ho na bedi ye obi amedi so enti eno no enye eya tetesam enye awurade abetwam saa nye bani mani nyina moa de se tetesam wo na me de ama ya mamre kese ene se nyina obi abeji Yesu Kristo adi obi a nti akoso obi wo no nyi ni so a chichira ni nti won fa chiche no se kwan abeda ho nti na obi nkofo agi edi nti ono so nyi ndi by force o se ejide de ho tumi fa chiche ni pa na me boa okay Matthew wase owiso a nyame nhira so say Matthew 28 verse 18 to 20 no Yesu ba be ka kire hwe abon se mon ko wiase ko kansere engo kansa mpa ne cha abode nyina ni tete ni pe nyina o na de obagye die no mo abo ne su ahye eja oba no nkonkodim onyankopon de obi apama no so wo se de obagye die God is not forcing anybody to come and serve him, but rather we must force ourselves to worship him or serve him. Sani nyamete won we say tie say open nyame de ama o me so o de me pa ma me ye nyina obi apama de obi nipa bi apɛ ene ho ye nanso onyame wo mra ene nhye ene edin bi a odi ato se nipa nyina anyini wo a wo pɛ no no agye adi wo a wo mpɛ no no agyae onyame mpa nipa kyɛw onyame won sere nipa on kutu nipa so nipa o pa o kyese bra be son no gya boni di na yese na bra be son no wo de wo pa ma wo ye nipa wo adwene o ma hunhun bi a odi tumi ne dwene wo tumi ni eye bibia o wiase so enti omo ahode a odi koye adwuma wa mo little wisdom bi a odi ti wiase mebo a ena wo yire ho na aye adwuma na onya sika to be aduane die de nyame ye nipa no onya oda biu wono de o kyene se jai abosomsom ja kronbo ja wudie enum ne ade na twon bi ne ho na onya da nkwa ena wo so wudie wo ntie ena wo so mu anyankopon wo de o pe na bere
Obeye. Edi na mo ya de bio. Me se nyame on force nipa so omosom no. Since nyame bo nipa tran e di ntrom. Wan force nipa. Se nipa ensom no wo hyemra na ma nipa. Adam ne yire me bo a. No correct. When we say aduabai Mamundi. Mamuni, the one Namuni, but Baku, the Yamidi, one woman's anchor. And we went here, one woman's a kind. So a woman was every deal to be on your day, woman yet, or 80 more. But what Samra? Catch on side, you are the Mamuni, I don't with you, one on the woo, and penny and pa. Woman, you are smart, take or TV, and then they're costing them. So, and yet the salmon, hopefully, I don't want 50 years here, and you know, because some kind of assembly. Actually, you are a phone here for one crown. I was OT in Cassie. Who tell me? I was a bit And here come back. Chapter 7. Now, Israel, Papa used to buy not it is someone. One will be a hole. I'm not doing a hole. Moses, young body man, one more free to now. Now, I'm not punish, say, Papa, we are quem. But still, none pay say, go on one cast of more quema. Omutin, a nipa, the so one cast and say, Omudiso, a silly young body. Tieni, Mark chapter 7, verse 6. Now, me if you want to receive 1 year, 12 for no, every one free Jerusalem, a baby shia, Ninchen. No, no, soon for no be said, what in Safi, and he said, and sa, one who home, a deep panel. Now, for receive 1 year, you'd have 1 year, so one who one say, yeah, when he did. If you say okura empanifo atete semu na se wo firi edwam edwase ba na wa hohoro won ho a wonidi na enwema pii kika ho a woji ye na eni se okuta mu eni nkuruwa ne mpodo eni kobresen eni enamu hohoro. And if I receive 1 year, 12 one, a bisan is Adentina was seen for any penny form at it some so. Now, what the answer fee? Any DDA. Now, Oblasi one said. It is as I shall munya from for whom come say. Or may the woman of a funny dimini. Now, for more come dear, I train him who quite chitty. Now, sorry, me quack. Now, what's actually in summer in the passage? Tell you. No more than Uncle Panshadian, a cranny party to say moon. No, so one said, Moya dear. Someone crying Uncle Pong, Ashadia, said the bear, nobody wanted to some so. Mamma Uncle verse 13. Now, more than wanted to summon more children, as saying Uncle Pansam. And yet, it is some order that. Oh, sir, almost catch a shell want to say. Yes, yourself want to say, and you might be to say, one who saw who did, one more bada, and no more somebody I didn't know who want to maintain, and you may be, yeah, or more than one to swap. No question, guys, I didn't know. Question, guys, I didn't know. Was your one, any penny water to some sort. I know, say, this or deep was I shall nothing for uncle. Apostle, and me both. okay. Me but me the besi. Nothing wakoso. And you was a more wanted to some more church, essay young Upasam. Was a gunner, young anonymous. Almost a hammer, young tongue chain. And in so grown, who crossed the buffon. Who begins a big way as of what I could be, as only as of what I could hear. Or could hear. No, we had in some good time, no fear, no friend, anonymous among for you woo. You say, I'm a mamma, the young tongue chain. Ghana Independent Day. Sabia, a president in penny for shame, and no money ye celebrating Independent Day. Boze, ma, or so for a bumpire. Cremonia bumpire. Now a usual bumpire or convoy, bon some chiaming, bon some nipa, near Copenhagen Major. No, so about one pie. Hey, have you been? Empire me and some, the enemy, so just here. Any of them at some young pompe. Say, the Kaiser, dear Macaiser, oh, I know Kaiser, dear the Macazano, and yes, I see you. 12 months. And now I'm in Kanjo. Apostle, yes. Oh, and say, quite a monam so a good sad friend and I'm up on some phone. Now, one would a peck wine, Eddie, and ya,
honorable ni ma de say waka say osana dwen efi say wo gina ma MP for Assin said that ka wo ye ne sa obehu so wo mo do no o wo pe na say wo hia no etu de mama ne enko wo so na dwen no sa megina enfa mo hu say sa kwan no no mo fa e de a kire no nti no mo ka so mo gu ensa no o tese o mpeso wo ye bibi e de kire say mo do say o no nipa woni mire say sa ayi parliament wo no begina o constituency ama unkofo ana oh you want before we bra say omo ekofo hom so mo ndo omo nkofo like omo potempote omo DMP so wonu kan Agyapong no ni mpanimfo no ene ni nkrofo nyina no ehunu say o ye very good man wo mo o di ase so won free constituency won mo a empotem won mo a wonu de hoye so ba omo mto no omo hunu de hoye ma wo mo ene omo so mo ye dey ye penance nto on tena ho ma wo mo so ti ase edi omo che odo se omo do mo so ana kan Agyapong so no so ni tirim asempa o di tirim me sa na me hunu okay ana adoye hu mo so ye dey ewo ni mu so obi a asempa na wonu ani adoye hu mo wonu ene wiase obi a no kire no ni ade no otumi boa wo mo sa no obi a o sa ni pa na ya ko asem o ti ase enti no omoni age o mpese o tena so enti don mo do no se omo awo mo ngosi ewiase awie ye mu nyansa mo pe so ti ase enka yo mo pe ne se obetena wo saa kosi atemuda ana me boa enti obi a bo se obaye no ayi kan Agyapong bone no wo mo mpene obi ya cruise of war ho mo mi so mo de mpa bo beta na chi ena komfo nso mo so be kom no mo so de omo de ati se de omo de eboa wo ni am che no enti pe no mo pe na asem do mo no enti na awurade ayi mo pese o he dey o tena ho biu also me te wase sa kwan so nan so say politics enti say ahini a je say no bet matna ti da fi boko si say obewu politics there every 4 years be a election and do obet to me ono nso wonyansa na nim die bi obetumi di aboa potem wono no eno ogina na nkofo na hwe no eyi no eno nti na pa che say uyi honorable Kennedy Agyapong Assin Assin Central bi enu a na dwumuto ana say wonim die bi obetumi edi aboa Assin Central hono na na usu ama me do asofa me show o je wasem no obisa me no nipa bebre ho me boa nipa bebre ho o mo so ono a etitiri fo so ho ai o mo so ono a eno mo pen die dia o enim de o hu e fa papa ho o te mase ye o nim ni o hu ava ho e di obi a ni yam ye so hu no wo do ne tema e ma no crop ho wo firi wo mo nchen kwa na ye wo ya ayese ye ni asofo yi adwuma ye no wo sofo bi wo no a se o branch bi no ye adwuma no kama ma sori no ko ni branch no ko nim na ba se ye ya transfer no ye de ne ko ba bi fufura o ze members na mo no branch wo no ene eye o mo ya pa o bi create me sorry di na chi na ha wo mo se sa particular sofo yi na di na ye transfer na ko na ye o mo ya na ka o mo ko na ki agina tra o mo timi ko ye na company vuo no e mama na tra o mo na ko mo pe sa na tie ejire nipa ni sunu ni ban so entina o mo ye sa de no so o nyam che no edi honorable kan Agyapong no sa no krofo no si ye pe no a o mo na tra o no a yes o mo ma ni tra o na o si o jai o kasu o jai so but o mo nyiro mo mpai no o jai no o jai ayade yen so eni na media ne kame afutu am ne mampanifo no mo Assin Central ne se eni o mo nyiro mo mpai na o be ye flag bearer e ma akufu ado se nyame na dom na so o wini 4 years na so o wini and next 4 years no kura na o me di party nanim na ga daache o mo pre na o me ye president yan to aba mo di o me di president eno na eno mo president ni be twa bibia so na Assin Central hono mo fo nkwa betimi aprema honorable Kennedy Agyapong be di president enyo mo nko a omo no mo pre omo MP okay me to wase o o se Kennedy Agyapong nyame mi nkure ni Ghana wo bebre penasem no correct efiri north ko south east west
Central Ghana, baby, do not penasem. And the Midagini said, Onya Konya, no standing as a flag bearer. Bedi party na nim da achia. O hwa on boto amano. Amana ba bedi president. Na se say nipa we, o bedi president ya. E de no be ye Ghana. Otu sorry mu. One two sorry mu. Kan ya bon onu on to sorry mu o. Ni dwuma de na wo de enye so o pa so na agu no. Na no mi tie. E friend say prophet bi o say friend Peter ana mo asede ende no. No o ka bibi mi tie na or Christianity is captivity. Papa is what I know. 10 years. Prophet no. And the Awana, or Kazakran. And can Agyapong free. And your friend can Agyapong say, as someone of Papa Nakan, or any agony. I didn't know Christianity captivity is on one chain sign. Mitier. Can Agyapong condemn Christianity or not condemn fake and counterfeit prophets and pastors and teachers. The woman we are near my engine, and one can was a Christianity was here. Yamsum, Christosum, on Casa yet. Namum dear been where you went in here. One more didn't call Ninsama or Canuswa. We have a guess of so condemn Yamsum or Ghana. No, he cannot do such things. Simon want to be yes, sir. So Yamsum. 1 year, and you're not getting any more tire. Okay. What do you say? I was so, you come on AC, and so, yeah, Assin Central for no. Says the Sasson Oka say, Quebec and woman pray, class or bit me, I could be a year in name, say president. Then the butcher said, they are Obiba Bedi, and Obiba Bedin and name because on to be MP da. So MP Crampo will be declared they are on Chibo as a sister. And into then our 1 year bed bomb say, 1 more pro before Okron so with me a bomb, and also bet to on up with Jumanus and I say, dear Panapa say, as in Central for no 1 year fat, a honorable just say MP now or Jato on. I dear also more year. Say, oh, can't put this say, the bay don't obey a bed one is a woman pie and no one time that you know, maybe president. Me say here. Almost almost the answer of almost better one, you know, say MP. Da moment no more bompire e dia ma honorable say onya agency kan no me MP mom. On say uzua ya wo kare wom on sesi ano sesi Assin for no central ho no omo yomo prese obeba be ye MP still na me so na me kan say sa akonya ba na senka presidential no oye no kan saka ojina fine na wajina no ka hunu say emna wajina presidential no obe leader obe president no president o to me say obi oye MP eto obetu ahwe ho mo obetu ahwe ho mo Assin say oye MP ana wunyam che just no we for so wajina so oba monitor nipa kro na oba be si na nemu no because the American person say Samuel onya promotion okay and that's all konanim and you obey penny Assin obi oye MP so president bia your boss aye penny si obi a Ghana yeah first gentleman anameboa we are number 1 in the nation and who the oba kan aye adwuma sene MP and I say minister bi anameboa we na oye hyehyɛ de toto and you also baboa ne side na and the odbenam eta MP so and aye so just here anything about me can ask no because if we say here no obi no opefo wasempa ekọ no ho na on ye pani papa no ahwe so obi no pani papa boni ni so omedi no so what you say enti so omonya nipa bia osoro nyame eye ne etere justice ene no kredie wodumu no oboa wo mo financially no on ye me che no wasanso boaboa wo mo ama ne matimi koye ma wonti na waye bibi bebire ama wo a enti wo makoma wo no ho se one stand na fine good on enti so mo pre se ne ampi no won koso nia na ma won jemu a so ahu me de ka me ne ya adwene se nka won koso ano wo ye den wonye mo resign da mo me kan se nka akonya bi beba ama no no what must stand as a presidential candidate here and can you better
nega on ma to ma no Ghana for regions no be bia dodo na what so amemi gidi se was standing kwa as a presidential candidate ya ni sabaka kunwa no gidi se o ma yem pen kure wo so ma we wo ma yem pen kure no doso atorovo ni akromvo ni ewudifo ahye o man mu abosomsomvo ahye o man mu eni nsamone wo ewudi ahye o man mu o kai John 3 yo mati John 3 verse 19 o say we mu omuni atam o say han na be wiase nanso enipa edosum esene han ebi say wo mu nwuma yere boni boni enipa edi enti wo nya boni ni bio kromo ni ewudi sam ni aboni fo sam na ekoso no wo twa wo vi ho na say wo check nipa no atwebi ni mako fiase ni ade a na omubu afu no omu nyina gensiu yes sa na wiase te etu obi a obetu ho asi wo se wo de nkre na abedie no we Ghana wo Ghana wo eti sa no Ghana wo obi no ye wiki ebi no tiri mo sum ebi no wo hwe ebeku afiri wo ama wo ye na se nyankopon wo afa why ene betumi no wadi esie se de Romans 8:31 ne ka enti no me de me stress Assin Central empenvuo no omunyina omummo mpae na nka ebeya nka presidential candidate no nka one stand bi na nka amanfo nto aba emfama no na nka omoye president nka meka edi ahyenyame animunyam se Canada Agyapong so to me standing as president of Ghana ha no winia presidential candidate na so wini no be president ya o man no be sisa totally me na me ka chewo o man no be chenyi kanyema nyesei ono ye obachiwatum ono baboko ono ye president because this Nana Akufo-Addo our president this year then Canada Agyapong bibisa na so wo ka chene bibisa now this you ebi kura on fan yeden on shut down fan adwuma ehia no papa ono ye president dia e dia na baka wo shamra na ye adwuma because Ecclesiastes 8:4 so wo hena du mu asema yeden editumi me da se so mo makonyan ama Assin Central for omo nsem mo dia bagu edwam no dia omo gwensa mo guo ni mo ne ade no reference amafo de emoa anya dwuma enti ye mo mpai me da wase apostle for number echo yo apostle adwuma prempini ye mesramo poso ni mi twetwe nkoma akwa ho the number no ye 0544 262614 0544 262614 ewusia for unim say apostle do so ma jai enye ne nanso emre eni afante ne dey aha ene dey enkomo twetwe no ebesi hye so apostle asafo odano eye the Bible Church of God 7 days na wo pechira kwan so a eye kaswa kwan so Tuba Junction honoma na asafo no ewo nti obetimi edinechi ewo hono no na ebiem so no bomodi afa wadwenche fa nkomo hwetwe wa ase no etudwa ewo tumaji h comment section hono no na follow yen ewo IG page @tumaji_h_. Midi ndi na ama obusa me ne apostle Ajuman Pepe ene ne ye twetwe nkomo nyame adoma ye besan edi enhye mu bi makram.